no sia abo apamu enenso eyeda foforo ene eyekitansabosome ne da etoso aduonu enson na ene da yeboso penaga na de hye ayete sede yakopia manfo so na atoyen wosu ene adwadwo esanse ne eya afepepepe ne mampanyina yenka bi hye mu bamowuo a wada de kontonkro bi a wada mansa ko mu obefa no ekroye omampanyini John Evans Fifi Fentemfrem awo Minister Mills eni ti ni wachi afishia dakasebo ene ne aboabo no ene yede bro se Adom Kasee midin ede obidum bie kwaku adu kumi wo mai munsem agoprama so nsem sanso ena nyije kasebo na nyina yaboabo no ayabo ne bede ne yede bro omemu akwaba Memu akwa babio eba Adom Kasee so ewa Adom TV bakoda pimu pebia nkonya wodo so podua woda ahwenie emu ne ehya de na wo mampanyina wanya ne baabi ekro ne ho sam ene de ehya ase afi ene nne asema yanti bi da ewo mayimu ebisi briche boy wo ma fotutu kuntunkuni ebi de kobre meche kobne ene no edura wo ho erebesen ede enso sra wo ho nyina da ni nyina ne se asem kase esi wo seche jamase amantumpan ana no ehon frama bofo mayimu ma ne koya awro sempa esan so mampanyini John Evans Fifi Fentemfrem awo Minister Mills farini kweja awo todo ebien awo no kran samrani na omanfo de bono ni defender of faith bamwuo ebesuan na se ede ne koma patanje e ma ne da ne awro sempa wapanyini ne hododo no kakra ene mpanyifo ma ne so pakapaka ede ko pie mu 37 asrafo ayede sabia nanso wo kwaba wansanso a mabiu eniti ayekoye awro sempa ye bo mayimu emewem yetum ewem tadi kusukuku emframa ene boye edifa wo mayi emu na yedi na fishiada na asumdwe park a wo panyini yekoya yekopa ne krabre eho na dwumade ni nyina koso a empanyifo di nhwiren ekoto ne naso na ne teteni ani tratwetwe wuro ni piankoma wona ka biobom ene wokoye kopie ho a obi biada de a wo ye ene se wo boane akai opanyini yasesa mampa ne etu ne bedin eni to opanyini ensema na omanfo ekafa ne ho eye ne pa wo beye ye ahobrase wo da ne die embra wo betena akonwa kase so ne twotwo mutwo a wonko enya ne ho a chese wona ne ko nakra na Adom Mills wono so ekọ ho bia wono so ede enna ekọ ye na afei wotimi ede ehwen ekoto ne naso a wode ekai se afepepepe na bamwuo wotete wona nikuru entemu a ekoya awro sempa ye ewo mayi emu na de Adom Kasee ye ka nyina da ene se ye ma abusuafo nyina da ya akone amo hyeden na wo mampanyini Mills awanya ne ba bi kro ya ma ne damrifa due ni amane hunu sa sama do yo ma enim se dachi bi be sanso ahia biu na samre de ka ne se so mane ya mane de nchembrabo na se kobase yenye ja ya hwene mo no Omampanyini Mills official da a ekoso ewo maimu ene dai no ene wukọ mantama hudo ni nyina obi biada edibi asante mantamu broni afu mantamu atoye mantamu fifi mantamu ene apiwe mantamu ene mantama hudo ni nyina etifido apoye atoye ne etifido mantamu ankasa na akopiem ewo atoye mantamu adwumadi ekoso no na yade na eso na mu odu na ekron pa na empanyifo okopie obi ede futusem sonko atudwa wode magana adihye nyina da se ba bia duru no ade baako ene ebetimi aye ene se ebesua bibi ade afro mampanyini ne wo no eho na ebio so ne pa wo bai wo beyeye no yebetimi ahwe ne yetimi aye bi ede aka ho na eno ene wo soafo ene mpanyifo a wo mkopie mu wo ho obi ade na no disem ede tudwa ense bebre na akoso na wohwemu an mpanyifo okopie woni bi nsem a wo mka nyina da ene se emra duru se wo mangana emra wo mampanyini yedi na fishiada no na wose etimi hwehunu se betoto noma ama bibia akọ wano enti atoye mantam de woye bomfrete a chese afidida ne de wodi ye didio ni ho ede se de be ya wo mampanyini ye betumi ede akai no na akopie mu ewo ho a wosoafo a wono ne watoye mantam Ebeneza Kwadwo tei ado
ena watcher nsemu ese sade enoma esi kro ne de womampanyini wokọ nanso yese techerman protest ma empra efratiasefo de nanso noma wo ye ne hwe so ne atimi ensua bibi emfa home eno achi aba na musini wo second ene ne potem captain retired Anthony Kujo wono so ekasaye efa no mapa wo mampanyini wo be no se emra wo mampanyini wo teso ato na nanom wo nse du ye ni sunu mu gene bram no se de ba asem na abai na otum se adane agrohosem na bemma wadane wo ba otum so aboto waye se kutu a wakaja nanso yase kramuda aka na wo se nya ba so wo kutade a ekwantumi na mpanyini so se de ni wato no ene wo nya di wo sen ko bi ntumi ko da D5 mafie no obi ti pai no kwa wo ko check up watwika tom wakodo ya de sabia ha na wato na nanom e wonse do yegusua ewo omampanyini mills a wonya ne ba bi ekro na fishada echi kasee a yaboaboa no ne sanim ne abom etese ebesipa ne ko na haban yayi besipa gunchen ko na haban gunchen eno ne egusua ye de ebro no na afini a omampanyini woto anana mo nse do no ense bebrebe ina akoso ewo mayi emum eja hihye bai afia hyase a ena eja ebema ye good morning bepa ye niso maye hwetum se pan na ne no ma ahye efiri agbogboroshi ede kwa de kwuramu asantemantamu kantamanto ne ade wo manfo no ma ahye pempema koma ye kase esese a ayo de kansu ana Philips calculator koraba bafuo ni so esanse doso pa eja hihye ba ye na eche ye sinipa bi na eye na sa nipa ya wo ye de omo ye ne ye fra ne se asen ye se pe asen ache no ekuru kra kwa America brichimam kofa kwasikwa ba ye wo ba wa ba de reporter betu dwa bepem ne panyifo tumi nkyere se ebia enyina mahode na kofa de ba na sa agrada na sa ye nnome a chese yehwe ni musa panyifo ede beba eno akye nso no ena Supreme Court nsense nso ebebo mu se dwirawo esa so mampanyini embra woto anano mo se do na akwate se de soso abuo no se ne du abu a obobi ede pomam etina be de akye John Dramani Mahama Hansan John ene yesu afnam esuaye se mampanyini na wo so awieye ene enu achi yekoto abafe abato ye chi semsem jejeja esen paw na ne nipa bi o wan pipi amanyokom wo ma so deche Supreme Court to say sometime ene ye pa badwakuo enkono so amotras no mon kasem ya Justice William Atuguba wono ene panyimpa wotna asem ni train watimi aka ekwabi ase nipa bi ho kire wo essence wo ma no eyi wo kamansem wo kan ye so mo contempt dodo enti ye kire wo contempt of court ni nyina ne se Supreme Court wo ma twetwe wo mani monyam ase ewo form ema obi te se samia wukudie wonya ni tri di mu so sa brobe wode hye na abrante atubiga de yede ne kotu mu nansa kan kranche searchlight de obokra tasamufo wono so wakwada mu nefo poli edu ene eche asese omanfo hwe ne mu se ebetumi aboa na eja epanyifo ba betras no beto anu muto se aso ese na so obenten ene okobisa abran wodi mu ekurem eno eche isofoton enwon sensem so ebai isofoton edi a wo ba age so ye ohwe se de kata ache wo na ne matia medukane so afo hwe atenten ne so watabiri wo mo so de omkopie mu Supreme Court se wafa se bua kwan so afanyansa kwan so fe emenam so waje sika bi de afiri wo manga na nche ko wi ase court so mo mra na omumetua ense bebrebe ina akoso ewo mam efiri sabremu ebepem ne na ne ekwa ago kansie mu a na nse atemanda 24 kwa yeso wo kono akopre ekurimdie watakidi aba wode bonso akaskala na ne nan ne enyaye a chese no kra ne ye de huru ye mpre adwaye nti ene Adom Kasee ye bunkompon kwwe achi ene ma hodo akoso wo mampanyini mills ni wuo achi a ene de yabo ne tofa a ne nyina ne se wo mampanyini yeguso a ye kai no Memo kwa babio eba Adom Kasee so ayede bro ene dai kitansa bosome ne da etoso aduonu nan ayeguso a omampanyini mills ye kan no na babo ho nsam ya de adane kokurumute usa no bopo a enyeye
so sa kukrumute wona abopo ana akwete se de wasa kapoma no wandwam ana sa wo sakiti no wansebre wa no anjensim gengin etese de wo ka ede bi ke je so che wa no ansa no watumi aka amana ye de na wo mampanyini John Dramani Mahaman wo chem se de bambo ho nsem wo ba ba yirim te so ba bo ne ata so te so wi ata so a chese betumi aboa ama se Supreme Court ene de wo ba bote no obeka bibia enkoye so wo mai pata biribiri na bebo yen no mai bedane amanfo na afi beduro na afi ne ekoka yanom o mampanyini echirima wo se bambo ho nsem ya de na koma pono so pa a chese wo da wonna ne sumatwi ne se dwi wo se anenti ina bambo ho nsem mahwa hu ne se Waba yiri mu pa na de koso ewa mama bi te se Togo de koso ewa Liberia Nigeria alata ya wa heya ina ebi onso Cote d'Ivoire no ebi AC ewa mem essence okoto sa wo yonko na bodwe se hye wo se nso am fancy udi ofo abodwe se disim manenya the word beard ebeba na afoda da eja ne tom kra apurukusu ayese kube nso to apetampe nso anto apetampe na da so gina de gina ti asomdwenti en wayere bambo mu se de beya Ghana asomdwe awurade adomode amaye no yebetumi akura mu saa Yamra enkran kopom mu na enkran de wo ka enkran batan ni nyina da etwetwetwetwa ebehwe enkroma kanku aye friends kwame enkroma cycle ewo enkran kopom mu na ne omanfo ka sakre kanesh okokokwa hwa na ababa besim na panyufo chema wose enne kobi wasesa ne din am ye friend tilapia na amrewa bika wose jalapia amenne enkranta kura kanene nanke ye friend catras wose ye friend machete eninti woba no obeye ensachemu ewo ho na enne Adom Kasee ade ani di akire no na chese dwumadi no ahyase a ekoso na Brazil ne ekoje bese a yede ba be di sa dwume ama bibia so etimi akotote ye kopiem na chese dwumaku a wo free Brazil no wakuru kranse wo kuku no wakaka no abepiem wo mayimo no waye krado a wahye dwumadi no asen na eno nam so ema Adom Kasee ne panyifo awudo bi atwetwe nkomo director of the Department of Urban Roads opanyini Abbas eye awolu ye ne twetwe nkomo ma ne chemse o dwumadi de ekoso de na so nya de beka ahyenkafo ne ne omafo betimi de trantwe in and out se de kusia wahu kyerɛ no ne wɔkɔ eba a kyesenya de eba obia adwuma ene ti Adom Kasee de ani edi eche a ye hwɛ sɛ de be ya enkroma kanko a mpanyimfo pɛso wɔ sacha mu no pɛgyam kukurubo ema ne kɔsorosoro no wo betumi aye amana ye no wie a ebe ye fɛ papa emra ye de ani kɔtwa bi sɛ woni santam a ya no pɔse ye bɔase ye de ko hu drawing ni design o ma ye no utum sampa ekoye baabi atum sɛ kanko etreso ina cheso ma ma dwo mbe no moto am na to so de sakura foforo eto ho se de be ya ne ne wotena wo kan mu se wo kwasakra eno ane se trom abufudade accelerator utia so ana wo kɔ wuduru baabi na peso bo break abotidade break eno aso aka wom se tuo na ahyase na ebu ni mu te se de otia to pankwanta ni nyina da ene se wo boa amakwa ho nsem etimi akoyie Adom Kasee ena ogusu a wo hwe e wo baabi biada a wo memu nsem ena ebions na go pramaso nsem ne anigide Kasee bo ya bo ne tofa ya bo ne dompo ya bo ne bede ena egusu a ye de ebro baabi a wo bia no ya ho mesomra ye ba nsem ne de medical catcher dada esempa ye gusu a ye sane mu kakra te sekurani a wakɔgye ne kokoo sika no wo bo achi me ba isia Memo akwa babio e de aba Adom Kasee eso yese obi benya wo a na efriade ama me ne wanse ni nyina da efriade enti apomde Kasee bo da Silver Company Limited or the Sahat Heba Mr Abadwaso wo mo na so asene ne e de ne ye hwe anemia enye se wo nam na omiemia wani o da bi anemia e ya de ye ko doctor nchen ni nkosia bibi efri afa anemia eho se ye ka anemia ene se yakasi obi moja so ewo fem imprepre na ye pa kire se cells na ede ye kan oxygen ekɔ honam ma honam etimi di ye adwuma no eso ate ɛno na ye kan se anemia
Osh court lab na so ko tester. Ya wo company kakra ne atwemoja na ya hwe. Yesu level no 11, e wo 13, e wo 8. Anemia any say level no e wo less than 11. And yes, so anemia. Nyama bi tme de sa anemia eba. Anas nyama bi ma ye moja so ete. Obi wo hono ma na bibinti emoja etu na ache. Eni oba wakọ infiltrate na anas we nya the menses ache. Anas okowo na emoja etu ni bebre ana we prapra ku bi pe na moja etu ni bebre sa nyama no ma moja so te e ma wotiminya anemia. Obi wo hono ma na ya wenti na ni moja no asɛ ya friend cells yi a ye hemoglobin ya e de oxygen e kɔ honam num no na ya ren asɛ sa red cells yi anu ntina ma ni moja no so ateprekope. Obi so wo hono ma ya re binti na honam no entimi manufacture and as entimi produce sa cells here e ma ye emoji na sa nyama we nyina e ma yenya anemia. Se yakaso obi moja so atia e kwan ye fa so ehu ebi ene se wo hwe nipa kwanim a asenim aye fita kakra ase waye mmenini su ebre no broma na koma e bon tentem peri obi wo hono ma wo hwe nani ase a na nani ase aye yellow jaundice obi sa na chese bi ani moja no sei enu ntina yesa obi on mabose na home tentem obi ko tiefia na se tsabi toilet abon se na ase eni fita se sanyemai ewo so a na chese umuja no eso ate ana eso ofem medibesi ha na ochna yehia ahwe kwan ya umuja so ti a obehwe na ye treat ama madamasi. Baba edi aba Adom Kasee so ewa Adom TV so baby aduru so no eye agoprama so nsem ekotwi ko bata ko bremain abrante kusi mensa capito brayima sana man different no why crowd ewa ha capito agu na hona mu boko de nyame adom ene ye nanso yesi yesukra ejahe agoprama so nsem de prof ye obi a usebo wadi mu akoten hockey ni ade wadi mu akoten ti na ebehwe na asem kakra ene se bia koso na so ya na homra ni me fa Adom Kasee wakwaba eba Adom Kasee so ewa Adom Kasee so yedi kan efri Ghana mampani our free mu His Excellency Professor John Evans Atamils obeka ya ne eneye afepepepa yedi na finchiada na ensemo aba echese Accra Metropolitan Assembly no mpanifo aya adwen akobenkromu a chese Chief Executive Officer oda no eye Mr. Alfredo Kubanda ena wodi ensemo aba betudwa wo chese wo hwese ne hyehyeye ekoye ene bibia mu na stadium a yebo hockey ewo ho ewo oman Ghana mu no womo ede to opani a chese wa free mu eye Ghana mampani dada no eye John Evans Atamils no mo de eto no se de beya ebe yen kai dum enam so no akasa obi a na hockey no na ni jihu yi pa enu nti se ko ba se wa free mu na ye PBB ede akai na na jese de hockey stadium ne to na nya de se eye bone kra nti no isi ade assembly members nyina agi atum ama isi a womo ede hockey pitch no ato eye former president answer president awanya ne be because John Evans Fifi Atamils. Yefreno so kumase asante kotoko aso ye na ye de ni kire na obeka ya nansen mu nsensem asori e wa asante kotoko bobuku na so ye no bebe na eha omodie coach wo coach bobuku no Masoud Didi Dramani esi ano se bobuku no obesa aba bi ma na se onsama bi no akwa bibe ho enti ya yenya chese coach foforo na ahwe ya wo ba ababe coach ko kumase asante kotoko coach ben ya menu Adom Kasee dubodi edi sansemi echi ni opebremu nanso nkamia se eja
ho afobi mu say ta nya sem ketwa yani afu bani krobia metema kumasi asante kotoko eja damu nya sem ketwa ene yesikeke sapon wakoton place wedi wode awasa ne sirimu woyaza woyesese ensama beye na kakranie sansam nyina ekoso no esan eka hone se coach Masu Didi Dramani obua kotoko momoje league title no epanifo ene ne entoa so mbadwuma kese omba wona tiko se so ne babio be kohwede enyom asem enti no ama chese bebre na kasa se papa ko bone omoden sa de ensese kotokofo gya no ema no ko nanso anhwe yakwa ena obeko ene Adom Kasee enkra yensa ka kire se papa ba ho ne dindi Abdul Razak the golden boy ena ma no de frɛ no wono na anhwe yi akotokofo bekofa no amana bebodwuma sasa ohwemu pa ne sene ensem ne kwa waba bedua ne sa nanu ada akotoko mpanimfo de kruwa omagye de kwache otumfo ne ho na nene ekoto dwa se keke sapon anumuton Abdul Razak de didi kope bono no ba nanso de bema Abdul Razak ba no eho aye bana kakra ne se lances owura kwase nyantachi de betu dwa se wunkura sa lances ni bia ne wo ye hwan mutimi kochi Ghana ha no Abdul Razak ni bio a che so tete wo sa kicha lances bi ni sa na so ba ye hye papa ne ye so pre ne ho kwafe ba bi o mo ye bi ko ye bi esa de a se pa so be kochi kotoko de emamu nanso Abdul Razak nkasa de atodwa se wonim se epanifo person de team ni ma no anani beje pa so be kochi Kumasi Asante Kotoko. When is somewhere koso ewo ya Asante Kotoko aseye na ye kokra no mame emfa we ntwam abranti osi akama eye Ghana under 20 boboko kaya omo ekọ eye Turkey ekọbọ omo de toso miensa abranti Clifford Aboaje abranti wo ba ye ne money bo akọ nkan ntiri bebre na ka se be ya ye ma na kwanya na wo mebo Black Stars ni bi eni ade se waye krado so betimi abo Black Stars na anase onye krado no ye nti de ekoso FIFA under 20 World Cup where baso enche ye kurai atiefo be kaya Ghana kotoso miensa na bibrina patese Bobovic de wone ne mrante na mo homoden kura nanso abrante ba kwa okoyi ne ho pie ye pa wo Ghana team ni mu abrante Clifford Aboaje chese sabe owura be probi ne kana sem se sabio kwase anche na matengesi enti ampa abrante no na matengesi ne de ye ho adwuma papa enfimfi ho ene jai waje boron dan ne ho sekiri sa na watwon no akose nei ni mebrena kan se abrante no se no yekejuwa de ka Black Stars anesa sansa we de 2009 foko ye ya omusanya akwanya kusi aka Black Stars mu a kefa binye we ni mu a ne bisa abrante ne ho hwehwa dodo koda we se ne ho hwehwa ntumi mo Black Stars je sine kra na esoro no be no long sleeves na form no akwa ne trousers na abrante na to no mutuo de nsem bia tudwa ese why no why na se mitimi mo Black Star no waso bia wakaso timi mo Black Star wo nya kra waso bebo papa wono Clifford Aboaje wa ya yire de se enenenene koche apia friend se o mra Black Stars o de namrika ene be fiaba ahwe kura dware kura wonware na kwan bia so kwasi apia ma na kwanya so me Black Stars obeche Ghana fo nyina se wono Clifford World Cup okoko je ne home na no enya me na wa no koje ne home na papa yebegina Clifford Aboaje ensem so ne de akokansie asi medin di kusi mensa capito obidum be kwakwa dokume de nije kase e beto aso Kusi mensa capito yebeda wase ni adwuma pa awabo yenko enigide kase bo emu na abrante bia wagidi pa yi wo man mu onwumtom wo twonwom esu anwom ebenwom ema enokro yanso wotimi keka bit bom kumkum chacha kuku ede ma nkrofo bia wasa produce omo ede aka wo ye friend Richard Mensa na enwom aye friend Sefrima yampa se ya kase no so de anachese ye kɔ dwumadie kase a ebi si ye ewo man mu eda kase pa eba nyamnwomto mu a afei ene ya pagya ede akoso te sa ponchentokɔ a ye beto form say boko ene Adom Praise 2013 Adom Praise hya ase no sisi finance wo unity ewo man mu a bibini